Osmafo media so ni. Mechi obi bia. Anopa yo hu. Many abrepa na mdete asa no. Many abre. Na ya na Ghana for. Momu bitimi ade ma ne ye yankasa. Ghana hu. Momu bi nipa bone papa. Ghana for. Ebinumu ye nipa fun papa. Amotimi ya de mane ya kwantufuo bogafuo. Motimi ya de mane ya bogas. Motimi ya de mane ya pa. Ya entina kwantum, entina awom. Itigoyi awotim papa. So na mahihye me ho. Metidamu. Al mahihye me ho sa no. Cause framana wa ebo wa wonte abonten no nyasam ketwa na sabe yentina awomu nya adwuma enunti me WhatsApp line kora me change no because me who say I easy for people to call me and ask for support. Ghana ni nso problem unsolve wie dawo wodi we ba ya unsolve wie kora defo na kwan so to be solving the problems and I'm saying no, I'm changing my WhatsApp line. They say me use WhatsApp no grandpa bio. I know anya kwanya frefrem by heart bia. Normal line they said that woni me line no. Opa from normal call me pick it. Na wa no be hu ka unso bebo. WhatsApp no nti kakra bia krekrekrekre ne ye frɛ. Na sabio ye tua mo school fees. Ye tua mo didi sika mamo. Ye ton books, ye ton tade, ye ton paboa. Mo medical care nyina me ba yare, me yere yare. Ye hwe mo ye nyina kama ene mu ente bone. Ye ente awomu. Na sabio me meti hay. Oda adam free. Untu yanka ne aka ntu entu yanzu ka. Me ya ne me santu ya ho ka. Nti ye sidan ya namu. Oh, na with them work Ghana ho. What is done free? Enjoy. Car cra no esi ho. Oh na uchi car no Ghana. Car no. Oh na uchi. What if ye mu kwa? Wo sa twi be car free. Ti kanso hia wa no aka kire me. Mama no. Wo de hwe wo yere ne wo ma. Ye tontade mpaboa ne de sandem ne ye bibia mam we nyina no mani nso wa hu we nyina no ya yere ne mo so wa ho san pa mo adi wo maka ho mo amote sane nyina nyame ntua mo mo se sa suban no ate sha me de udi me yere na wa hu yambe tua ka na mekura ntu aka mekuro mbosom enso obi da mekuro memi yakwa oni na mete won mekuro mbosom be ku ade ankwase asem no wo tifie mu untu ya danka ka nso a utwi ni film memete ha utwi ni ka utwi mi ka wo da me fie mu wo yu me sama ne osika e ma wo dididi ehwa wo yire ne ehwa wo ma wo sare nso a wo sa te me yire so wo sa ape me yire di naka nyame ntua ka o sa kwa na wo yesa de me ka sa wa hunu nyame ntua ka nti nyame ntua ka kura me kura mu nso enku ye nchi mi sam no shawa de nipa na wo betina ho ye jaye ka ho a mo de ka hwihwihwi na nsana ka na se mu twi ka mo da fie mu kwa mo ye san bom ho kasa ne se ne sika mam ye guess ne ye yere no mo so ne ye ti awo mu anu asen di wom e de su banfo no wo mu ni mu ne omo ye Ghana ho nti wo so de ne ba buruchira wo mpese obeba wo passport ba ko a wo nye no da bia wo excuses because nyo noa Ghana no e ho e de pam because wo ne wanya nkrofo yere nkrofo bogus gu awom e ne wanya nkrofo yere na wudi wo nyame hu nyame ntua okapa wa buofu ade da bia wo tete me yere ho sana da bia nkomo amfaso bia ni so na wo sra na no pa wo sra na wia nwumre ebere bia na de okosra obi yere
Now, quite no curricula, brody, been in near maybe a wing here. Oh, no, cotton bunch and a brody, the Akoma Bogayre. Oh, crassing. Oh, what to do? Monsa, I don't permit to move. Most uncle of one of my yes, I didn't know Ghana Hono. Ah, Bogafor, yere in the morning, Bogafor, a guess and a Mugu Mosono. Monsa, this I am between Yamakama, yes, and Yamin Yamakama. But Jimmy and answer saying, ah, will be yere. O best run the sun, the piano was run, the piano was run because one who's a nickel, a nickel, a boga nickel, at the Abrokyirefuor, the Bia best run the sun, best run the sun, and come on. Oh, dear Ghana, my baby, been in a dear now, that one, or you want to know, and so no, Jiboka, you didn't want to pursue dinner. But Jimmy and answer, she and Yansa, yes, and Yamibi Chiaka, Mamma, yes, and Yamin Chiamakama. Baba, no pemania berepa. Look at this one.